some penny pie, any pana penny one say. Seven penny pa, pana one some, and I see Krum baby, if I will go to shake. The two Macam baby, la samba bada ye, baby, oh, no, you're now one. Yeah, seven penny pa, pana one say, baby, oh, no, you're now one. And I see Krum baby, if I will go to shake. The two Macam baby, la samba bada ye. Hey, Kusadia. Kusadia. Any Mosi. Mosi. Aye. Hey, what's in that? It's the energy summer bowl. Energy summer ba. And what the Mama Kunyantana Suna. And the energy summer ba. No, Tiasi. And then, dear, if you send me pass, I see so. And then it damn me. Mania G. Mania Giancasa. Some manager also any aje. And yes, I can't. Hey, and it is some power. Well, I did say, yes, Miss I won't came. Kusaudi. A summer horn is say. A young feel for no. A more quiet na sieno. She say, Diakovian say, a year a man any a mammy mono. I'm so bad. Me walk quite set, me wallow high wall. Me walk quite submit my wallet that him. That's him, man, and he says, me wallow. Are you fear for now? Oh, no, my dear, too. Don't say any December. It's out there. Oh, I think. Morning, Jay. Who said that in my will be at me penal? No, your brother, prayer, how my firm one home. It's out there. And if I blow you for my queen. Where if you are from it, remember what I say? Yes. Ah, Kusadia. Hey, if you are from Kusadia, media needs some every tune and more dear before I saw an echo. But you want me to say, hey, what was happening? I may catch me say, they say, may I dacha him. I am a bewano. Sena Intiasenia Jumana. I feel for quite Atlasiano. Omagiatum, some mammy, Amania Quem, or quite say, with him while dacha him. And when the general catcher now, or dear before I saw the rademon. Who say any December? What did I say? You say, me, Kumosi, the boy dacha him, mamma. Memmo assassin. Maybe more to that could travel over to him. Say, what was happening? Me never catch it out. Wow, we may be a dating him out. Sibrewy. Aye. Obey a quamai day. Quamai him out. Hey, no, one night. Cocumus, anyhow. At the anyhow. Ain't Kusaudi, a quaina, or Consio, or Nubian mamma, or Quack, Mukofa, that most one about Chromia or so mamma, and then in a name for him. When I'm 7 years by an angel, what could you the house? At the end, house, see bread is bread. I the washadana. Ah? Kusaudi, or quail foam, or no mamma, quail foam, or do near Bassina, or Muko in Supana, the day, then your name Cassin for him. Some are funny, some in your body, and on 1 minute, dear Hannah, milk cram, Mr. Grandma, be way. Nam do kwai. Maybe a baby. Na dia idea. Kusadia. Uti wapa. O bodati ma so tini wapa. E na maka bom bewa. Enye no. Dachi ma kuna na me kasa sa mo. Eh wa kumosi. Me bia ba ne ho mo ne ho so sa o. Ne ho mo ne ho so. Ah be gyan de ka dachi ma, de ka dachi ma. Dachi ma ne ewu ne so ba bi da na se de. Don kwati se wo. E ka wo dia wo so ba no na o. E fe me na me kasa sa. Sa o so ba no. Why? Ade se bi so ba na. No me sa o so. Pausa bra. Pausa sabra. So mo dia. Ah me de so fiefo. Me fa me san kan o. O ti sam me kwakomo osi. Me ko wale dachi hima ni nti. Opa sam me unya na me mu na dachi hima mo me fa me ko jan ifi na wa wale no mo mo.
Yes, the BC no. Oh, maybe na wada ma we dey mesro ni die kasa. Boni bia nim. Yini so wada ma obetra ku bia si. Ko kan kwa na wo pe. Na yesu ya bo chi dom. Na ase ye boss tena nura le kono. Na wo si gina ye bi. Me ko fie no. Na se die na me hu. Gina we di anko yi. Me ko fie no na me na die na me ko hu. Wate. Gina no anko yi. Na kasa na nyemu mpane fo bu baby. Mpane sasa suma fata ko tu amansa. Yaso ko abara na yirewu. Pia. Mpane bu baby se. Se bia dum si wa yensa wo nua be. Enwusu nwa urata. Pia. Se be obakwasia, oto fapem wa urata. Ebubo ne daache. Na se urata ja so nyeso na. Se nka de ote awra ho didi da. Ko didi da. Eji na wada woroma. Oduma se nka bele se bifiri odum. Na basi fra be wati ase na ma do akro pembra papa bo no pie ntansa ni se abadwa so kro penkwa no bata dua dumu amu pia kentina na wada woroma je ya usi ye so chinchina da chima enwale donko igre me ya koyi kwakumosi wa bibibi kwakumosi oji wa baka dua dum na boso pokra ba so tia obeyi isu nam kese za bato anwa so sei akoyi ba mi de wo bakra mi suro wo se jam se da me so ponti me ya hu pia na wada woro ma donko ni sei obi anka wasa atwea wana nka kwa atwea mai na afi wo se wo de hie pa ono ne yemu ade na e fra konya daache no wo so won ware sa donko yi entwa yi tina na ba ya wada woro ma me nkomi kirimo pro ya ba na futuo so yesusu ya nwene ma yesusu se yensa danse wo wada woro ma pa cho ekrase makamenwe na wada woro ba ya kayan twensai na nya sa da binchiriba babo ya so bo se ye breso ni ye plema donko be wala de hie ma no abefra ba ya na de na ba ma ye sei ade hie na mfomi ama ponko adonko etija ponko so wo se sa na ekoso me yam crash me sao me yam crash me na wada woro ma we je mesere wo sa dan sai e wona ankoyi ye twensai ni amoye so bo daache empanyi se na nsenye ntintane ntikuma de ndie ka ho a na da vidie ti ma me fa kakra so fa so ma ni die mo so nam de ketu bi asoso konje fa cho wa so wa hade bele amada sai ko nsuo ade ne mpo atwa sana maso eyensu hina won wo bia ne ti wo ba bia na so ni wo na sa de ne mi tintiam kon ene mani so de kwa adwenem na nipa ye hie ka asem kase ati se yi ade yi ati wo woni we ba bi me fam pintin ane dawuro ne lawuta emeti asem na pintin ne dawuro na emeti asem sei fo woni bra ha se ne hu se de asem no tu so woni we ba bi sa o kasa adwene huhunu se wonum nsuo no nkwae eti aso me kan nyanse woni nsuo ne dantemu ye wurate akunwa mu na ye tie dwom na ka asem na woni we ba bi no nyanse ni musi ba kan si no we bu na we asoso na mu twa ne mpoa wa ye din no hwam ye ntimi ntwe wura mu nyansa asene na kasa metio ye ntimi ntwe wura mpoa sa uti ne tse se na hwini mu no wo de dimatam me de me enkare masam na me de bi wa ya papa me de masam da tumi wura nim me wura wada roma panyi bu bebi se o kata twu kata pre kata dwonku be ya ensuo fa menya aso atie etwoni adanku be ne ho woni nyina sisi ana panyi se bia buru se bia kronto opumpuni wo hwe asimpo a wode ne che na to be bia o hwe no amamra ni amani ekwanso me wura wada roma ensem fata enioma achia amamra achia me wura yenti bi da mawia na me manu si ade wo gu asem so wawie yenti bi da kura ba kwose yenti bi da me wura wada roma wo be fra kunya kase yi ye nana no mpeso ye nana be so ni tuom we wanya bi omunya bi da na me wura de ntina wo peso wo peso wo chia amamra yi wada roma ni papra nka yesi mo jira ni tirim wawu no nam no wawu ya mamra ni se wawu akase repeti nso nkyene timi wura wada roma ni tintin te twom nyina ne se wada roma ode hye entimi nware donkoni sama ne yeye ana odonkoni nso ntimi nware ode hye ma ne yeye ewo ye ya ka mamu a enkanka kwama kurudie timi wura wada roma se de benkum ka se cross maka so benwe twesan ba bia duru bia twesan na sumdue ni amamre no anya adwuma kurudie wada roma
ye ya kodi sum ah me wura wada roma brankaniam na we de ni die mo brankaniam mo we na kodi sum wura ma wi adwenkyerɛ da kodi sum ma wi konti ade ne ya na dro bia opese ma mo ntra sese hwemani mu sa asa me de koda him afiafra kusan de nananom ya dom a anopa ahomachin meko namse dwuma mbedi ye nyina mawie to ya mbatoto ye nyina asi ti ahomachin ko ahwekora mo nsore na meko ndu ti obetu ye si awo kwa nti wa moya mane wan kan ho hwi chichina anokure moye ma nyensem nyina na sese ka kire mo so de mamente ho kakra bi ni wo nyina na se papa wanye yaboro papa ni ehwamo o je sika kokko ai tuzumana nyode ne mo sika kokko no adwuma wo ho a wo se yeye akodi nkrofo bi ni mo amana giye no ayete ai nanso ni se na no moti ase de yensa beka mo hwe no ma mo obi amane mo ni agi a mo bonsire hehe no mo hwe yie na man kan kire obi a wo kusa ho de wo na wano ye peri bia wo beka me mamu fan ko din komo ha uti asema me kana fia coffee amate mo ebio me kono wo kusa wo de agofun eni suba boni ni abrabo boni a watu nansen no hweye na se wonim na mekọ ne eto me nkra se asemfuro bi asese me nsa amra na beto kro imu a dwuma me di bedi wo no hwe no wan san kofa asem bi ama o apia me ko tie dia me ka no ye tufu na apusa ba bi ha nse me ka se me nya biem ena no asem kakra ka esi ye zenye ayi wode sai kwakudua ena gina mu a sa mere nka wo ka wonte ase kwa ye funu ha mate me nya biem suba mbone nsa ne ebusua me bi ni ho ngo yekura no yiye kire yo untu na mpo no yiye kire kusa wo de suba mbone we ye fie bi ni ho teme srew ame ye nti bio nyesa maame wote ase mu ya na koma kura beti ato nyama na wu onu mu bi kan se wo yakọ mesrem mo hwe mo huzi yi mo mfa mo nsa ye adwuma se mabawa so hu mo mfa mo nsa anya adwuma ado mo no de ye wo dia na ye wo dia nkutu bi banche ha won so no nsa ye adwuma benya bibia didi panifo se ense anya adwuma na nyedai enidi nti mesrem no ko a ena enya de ya mo beye se mo beye mo ho aye adwuma na mapedi mo bedie ha kusa wo de mesrem wate hwe ho so yi wate nti ahomache ko meko tere mi hu ni sa na hu a kawawa to wura asabe na konje okay oh suman se ya na wodi da bonte ma de achi no bra bai na refi so tu yo se de yo na ya bo no hwe ha se do na wo dampa ma de achi na wo kika wona de me ho asem kwaji fufuo no me na me de ho asem kwaji fufuo na nsi se wona na de me na mafie mu ko ahwa no mahu ayamoa fe hey lasibre ukuro ni nchichire ne wona mutuo no o mo ahwe asawo yurato ja se obi fumu ko obi fumu nwa yurato akonwam ne kaka wo no ombom ke beda ya chiama ombom no amoko no bi be so ase kaka achi no mo jai ohene se bi buru se bi anya do minim se mo ya nyansafo na munimu de mitiri ma bobeo na sebra transe ne se baby kura kire ne so a mo na moma ne ntemu ase kire ne se munimu de wobe ho te mesere mo nya do ma semu ebi mu se e ba mi bebue mo fa mutiri mo adwene ene mo nyansa ento asoma me isa se mpanyi se bi waputa ma na fie no mo nchi so odibo abo buto krosi da bi obi o mo susu nyi mu yo akwa wo chefi a oda de ibusa masemu sa akwa chefi a oda de mesumi bisa wasem yima no yemedi ana no wi akwa chefi a otimi da de shi akwa chefi a oda de otimi da de shi sa na mpenfo kai mpenfo so se
Men ka se be bu me be. Wo se ka se mbu die. En ko friend chim na ma ye chere. Ma atu wi hu so oni ne kwa ma. Mo me mu be. Asem na ka ka kwa yefa. En ko friend chim kwa chere don kwase. Don kwase. Otie. What? Muntie me. Na se bi se kwa kuma osi ye wudini a ye nyina ye me. Men ka se kwa kuma osi e me wale ye de hye chinchina adwan. Wo ende waka. Tie me ye. Adwene da mutiri. San se mo dwene. Ye di ofase de. Papa yi kura ya na o kasa se. Muntie me o. Mentina se kura. Muntie ma se da. San sa adwene da mutiri mo no. Enuru ma adwene. Tie o. Me wuwa, me ofase na di ma de na me boa. Ende ho na onim. Da che ma akwa awade na ko wo de mo fra na iba fie. Na me boa. Omo ko papa o. Na nkura no papa na wan. O papa na do na wo ye no. O de sai. De wona na wo no. O de sai. Sabre onya. Ozo ntimodi no. Onya wo. Ozo ntimodi. Onya wo. No ba wo. Onya wo. O kwa wade mo be dai. Mo manya nsamra mutiri. Ozo mani de ma wadwene mra mutiri. Ma wadwene mo pa ye nim. Oba so ye. So bi ba so mo wasabi. Ne na anya du. Amamra na chia. Ene ne pese ya na nchia. So wale akwa. Wale ode ne hwene ne ko. Woni mo de sene na no mo monja. Woni mo de sene no ma. Ade na munim. Ozo de na ade na munim. Ko no ma atra kunyo. That's why how na what just say one no wasam dada. Wana ana da asem kasa wuntra sorry sa. Wana sale sale wo. Esa asem na ba ya ni presem ti asem mama ni pre. Se ba ya mama ni amane ni nchia. Na sa kata wani gudu so. O kata ni mo so. Na sa na ka woni nyansa. Una na nan ka ya fini biti. Da asem no ka woni nyansa. Afa no wo be si gina ya. Sai ko fie ko gine ho no. Wan kan ye. Eti brankan ye. Na sa asem ko kan asem na bankan ye. Mun ni ni ma yan na ni na why na te kunya no so. Am wani tira me. Wan ka sai ye. Asem na ba ye na asem ni wo sunu. Kede wani ma ya de madi. Ya mo pre. You wanna pre? Mo pre bu dia na mo. Mamra ni mo pre. Ye po ya mamra mo pre. Jase. Miura. Benkum. We nya dia sese. O kasa. Sese miura. Ye tie ni se. On voit ils continuent so. Die ekuso nyina. Me. What? Hey. Apa from? Na say Saba sale fo kura dia wa ha. Ye wura da bi o wuti. Hey, am one ko. Ye wura ti be se sa. Etu abura na. Me bu ne say. Miura, eni o menya chim gadua. Se pa mamro o ya dane no. Miura da. Mini jasi o, me na me hwe esiesie fie. Miura, ye hwe ma ye pe so. Anse mu ade. Ni mu ade se senti na me mu ade. Anse mu ade. Se de nse me mu ade. Da se kasa ya wi ya no we o muntine sole asole. Jase, Miura, me se me kwam what? Wo se wono. Me kwam. Wona kasa no, ono. De me se. Say ya no bi me. Me nka asem o. Me say we. Ma family dey about. Ma say akore kwa wade no wo. Na kore na mo. Yes wa bani. Ma say bi bia na. Yes wa bani. To bani am ndie. Me tia ma say bi. Enti kroma se o kroma. Sade hye kura na se bi mprega se bi ni ensoma. Enti Miura, Jase. Mati Miura. Ehu hia se. Mo ba tete ho. Miura Mati. Me say, de me se na me say. Pia Miura mamu. Bibie no betimi adane me. Da se bra kasa o, mu achinye bi. O ja bi se ni ya chia mama. Nje se me so me ko se chire poni o. Na me so me ko pe ayi. Ananafo ni bi. Na me so me ba. Na abide se mu se mu da asemble. Mame. Ini. Mame na edam hihihisi se na akwa shedam mo saa. Edam nyashi. Mo shi so se me chia me to ho nana. Afa mo ada. Mame na me se ukọ kontin ho no so. So to ne nsafro na de ne sie. Ko be no no kitchen. Kundi he. Ai. Ada wo so mame na ho. O se minim se asem o de tu manim no na asa wo tirimu ntene ntene minim se wakọ ide. Wako hu asem no kura nyina. Se ne me na ofre me. Na asem o de me kan ze wo me ame ho. Na wo pe mu atia ide. Me se asem no wo de tu ase afa me ho. Afa me ho me ho asem no ofre wa o de tu wani nti aba obo mama na ide si ya na me so makoma atom yam. Ogumozi. Mesraw e pa o chaw. Ame ho nyume. Yimi firi wa ware se no. Mfo ware se ndi antete.
Momentina me ho. I say na me ho. What? And from a wari sem bia ntete me. Bio. Mame. To say oh na me mame no. Me wi asemi ne obi a asam to me am ko kache. Ona o se me kache o. Ana nananom cha de kontin na to ne sa frew. E de asem no mu aye pa mawo. Mame kam bi kire me na sa na ti a na waboa me na yetu anamo a o se yetu. Esa me se me na me wo nso me so wo mfa ma se. Nti ese opa ma se ma ti aye. Mame na ukosa wakra me se kontin ato ne sa frew okuti ama. Asa ware se me na ode tu oni manu ana nso me se me mpene so. Mame ade na wo mpene so. Me se mfa ware se me ntete ni sa. Me mfa wo ne wa ware na wo ko. Mfa ntete ma me nwene me. Mame woni tu ase eye dache hima. Se se emra so eye akonya ato se akonya o mame wuye. Ono na wo se odi ade. Se se me ne no ya nware a yetimi fa ni si akonya no so. Etu sa operation na me wale dache hima na otimi kodi akonya no mame. Le so wo no mo twen wan na mo di na di akonya no. Ah mame me no mo twen me se onware ya wo mutimi fa ni si akonya no so. Aha na odi akonya ne wi ade na we o. Odi akonya na se me mabe he dache hima ekunu. Na me say no me free nkwaso nu. Ono hwan? Me no me no say me be yi wa free nkwaso nu kra. Ade me se ba bia me te don ko no mempe. Ma me say na kromo ya mo say ya don ko na ye nkwa enti me say me ko wale wa hifie wa wo ye de hye. Obi na ka se wo don ko wo ankasa de onu se ye don ko. Eh, na bia nya me fa unu enko ye no empre ho nkoduru ho. Nya me oni me se don ko no tibia mu ana fata ye no de amaye. No de ade hye so nso de amawo. Na wo hye wo ho a kwaji ade hye tibe dibire adi nyata. Kwaku mosi. Me de me se mfa ware se man tete me bio. Emfa tete me bio. Me metiwe me hia nkwate nti a me de bedidi ame. Nti ebe ya ko waja kurom. Oka kire waja busiafo. No mo mejaw. Na be ware na me de me se. Ma meja kromfo meja fo no ekrom meja nuafo no mbeba. Na so wo ne me maame o se o ta machi bi. Omo de so mbeba. Oba be ti se kusan o de metimi akoye ne ho ade ama kama. Na se da che hema de. Nse ni. Mama na de boni kwa na dachi hima odi ayo. Waka seti open. Mama na onyo boni bi ade na o pese me ne be wale mama. Me hwe me ho ansa na me di magoro. Me hwe ba bia me fire. Ansa na me ho ba bia me kro. Mama mi de woni machi dia me meto ka afre odan twom no odan twom abedi machi o. Se odan twom ni aba no. Ai mi ni aba no mama ono abedi machi. Oba na so be ko de no na esa nyama sam. Na me kama le twede mi ni wachi. Wenti na me da wi na kama se wa benya ne. Mama ti be for odan twom. Me se odan twom ko fre na so be kwa ya wo bu mi enu ma se. De me kwada. Mama Kwato makumem. Kwakwenti se me ni wositi kwaku. Edia krofe ya mo frasia kwaku nse kwaya samete. Me ho za de we ho me ni obia kwaku kwa na me wo. Kwaku na me do. Tuko gudi unu odokitu ebi ma me kra. Echi say enyi. Tachi ma odomi. Ana me so me si me busa me dono. Ana just unu se dachi ma yoba. Me dono me hu de me nya me hu. Na wo se me nya na chidi. Me de na metimatena asase so. Asampeni pa. Onipa na pa ne wasam. Yasi mu asem penipa onipa na pa ne wasem dwe wuta mpanyina usawa ni memu adasi kumu bebrebe de asem ba dabi asem wanse da no di wa danse ye hweye le okoni nko da ramon sansan mesumanu wa wiakete yasi mu asem penipa onipa na pa ne wasem. Samon pani pani pana pani wasam. Samon pani pani pana pani wasam. Yeah, samon pani pani pana pani wasam. Samon pani pani pana pani wasam. Yeah, the obeguano and one obecha. Asemi wanted that. Odi one dance yet. Yeah, go. Asi wana me free back. That's the
kurumu bebrebe efa unko sishe wonko sa bebrebe asamba badabi ufifu frania